Yesaya tiadua sanson. Na eba se ohene Hezekiah teye no, osunsane ne ntade mu, na ofira ayituma, na osimu kɔ Awurade fie, na osoma Eliakim a odi efie no so no ne otwerefo Sebna ne asɔfo no mu mpani a ofirefira ayituma kɔ Amos ba odiyifo Isaiah nkyɛn. Na okoka kyerɛ no sɛ Hezekiah sienie ahoyehia ne asotwe ne abusisan ka danne na ma aduru awutwa no na ahoɔden ni hɔ a wɔde bɛwo wɔn. Ebi a Awurade Onyankopɔn bɛte Rabsakia ne wura Assyria hene asoma no sɛ ɔmmɛsopa Onyankopɔn tiasefo no nsɛm no, na nsɛm a Awurade Onyankopɔn ateɛ no nti watwe naso, enti ma wɔn mpaebɔ so mankae a wɔwɔ hɔ no. Na ɔhene Hezekiah nkoa no ba Isaiah nkyɛn, na Isaiah ka kyerɛ wɔn sɛ Samon kan kyerɛ mu wura nie, sɛdeɛ Awurade sie nie, nsuro nsɛm a wote ya Assyria hene nkoade abɛya me no. Hwɛ, me na mede honhom bi bɛhyɛ ne mu, na watenka bi, na wasane akɔ n'asase so, na mama no atɔ nkrantaa no n'asase so. Na Rabsake sane, na ɔkɔtoo Assyria hene sɛ ɔne Libna reko, na wate sɛ watu afiri Lakis. Na ɔte Ethiopia hene Akan ka sɛ watu ne worebɛko. Na ɔteeɛ no, ɔsoma abɔfoɔ baa Hezekiah nkyɛn sɛ sɛ monkɔka nkyerɛ Yuda hene Hezekiah nie, mma wo Nyankopɔn a wode wo ho to ne soɔ no nyegye wo sɛ wɔremfa Yerusalem nhyɛ Assyria hene nsa. Hwɛ, wara wate deɛ Assyria ahemfo ayeyɛ asase nyinaa asɛe wɔn pasapasa no, na wo na wɔbɛyi wɔ anaa? Amanamana a magyanom asɛe wɔn no anyame no gyee wɔn. Gosan ne Haran ne Resef ne Edimfo a wɔwɔ Talasa no, ɛhe na Hamat hene ne Apad hene ne Sefawayim kuro ne Hena ne Iwa hene no wɔ. Na Hezekiah gye nwoma no abɔfoɔ no nsɛm, na ɔkenkane, na ɔforo kɔ Awurade fie, na Hezekiah trɛɛ mu Awurade anim, na Hezekiah bɔ Awurade mpaeɛ sɛ Asafo Awurade Israel Nyankopɔn a wote kerubim so, wonko ni Onyankopɔn asase so ahenni nyinaa so. Wona woyɛ ɔsoro ne asase. Brɛ waso ase Awurade na tie. Bue w'ani Awurade na hwɛ. Na tie Sanaherib nsɛm a wasoma de abɛsopa Onyankopɔn tiasefo no nyinaa. Ɛwom Awurade Assyria ahemfo asɛe aman no nyinaa ne wɔn nsase, na watoto wɔn anyame agu ogya mu, efiri sɛ wɔnyɛ anyame, na ɛyɛ onipa nsa no adwuma, dua ne ɔboɔ nko, na wasɛe wɔn. Na afei Awurade yɛn Nyankopɔn, gye yɛn firi ne nsɛm, na asase so ahenni nyinaa hunu sɛ wo ne Awurade, wo nko ara korɛ. Ɛna Amos ba Yesaya soma ma wɔkɔɔ Hezekiah nkyɛn sɛ sɛdeɛ Awurade Israel Nyankopɔn sie nie, deɛ wobɔɔ me ɛho mpaeɛ wɔ Assyria hene Sanaherib ho no, yei ne asɛm a Awurade aka ne ho. Ɔbaa Sion baba no bu animtia si wɔ atwetweɛ. Wakyiri na Yerusalem baba rewusu ne tire. Hwan na wasopa no na waya no? Na hwan nso na wama wo ne soɔ, na wama w'ani atra wo ntɔn? Wode atia Israel kronkronni no. Wonam nkoa so asopa Awurade aka sɛ, mede me nteaseɛ nam dodoɔ maforo makɔ mepɔ atifi, Lebanon mu no ho atɔn. Na metwitwa ne ntwene duro atenten ne pepe a ɛyɛ fɛ no agu. Na makɔma koduru ne mepa a ɛwɔ akyirikyiri no so, ne kwae brentuo mu. Me na matutu mmura manom emu nsuo, na mede me namro mu bɛwe Misraim nsobɔntene nyinaa. Wonte sɛ mehyɛ me to hɔ akyɛ, tetemre mu na mehyehyɛ no saa. Afei na mama no aba mu, sɛ ma afasuo mu nkuro no na ne dane akuyɔfo akuakuo, na emufo a wahodwo no ho adwiri wɔn, na wɔn ani awu, na wadane sɛ mfofo aso nhahan ne wura mo no. Adan atifi wura ne ayu a enyama ne ho so na adwan. Na minim wasetena ne kro ne ba ne dam a wobɔ no meso no. Esan sɛ wobɔ meso dam, na wodwa ɛbɔ afro abedu masum nti, mede me ka bɛhyɛ wo hwenim, na mede me maniamfrɛ ato wanum. Na masane wafa kwan na wonam so bae no so akɔ, na yenya wo sɛnkyerɛne,
Afei mu, munni ntwakae a efifiriye, na afe a etia mienu no mu, modi die ebedi akyiri aba. Na afe a ɛtɔ mmiɛnsa mu no, mungu na muntwa, na monte bobe nturo, na munni mu aba. Na Yuda fie mu nkae a wafiri mu afiri no, ɔbɛgye nhini bio, na waso aba. Na Yerusalem na nkae bi befire, na wɔn a wafiri mu afiri no afiri Sion bepɔ so. Asafo Awurade ne nkontwe na ɛbɛyɛ yei. Enti sɛdeɛ Awurade ka no Assyria hene ho nie. Ɔremma kuro yi mu, na ɔrento agyan ma ha, na ɔremfa ɛkyɛm mehyia no, na ɔrenhɔre epie ntia no. Ɔkwan a ɔnam so baeɛ no so na ɔnam bɛsan akorɔ. Na kuro yi deɛ ɔrenhyɛ ne mu, Awurade na ɔseɛ. Na mɛwa kuro yi ani agye no. Miara ne makoa David ntira. Ɛna Awurade bɔfo afiri kɔkum Assyria nsraban mu nnipa 180,000. Na wɔsɔree anɔpa no, na hwɛ, wɔn nyinaa yɛ afunu. Na Assyria hene Sanaherib tu sii mu sanee, na ɔkɔtenaa Ninewe. Na ɔresɔre wɔ ne nyame Nisrok fie no. Ne mma Adramelek ne Saresa de nkrante kum no. Na ofiri mu dwane kɔɔ Ararat asase so. Na ne ba Esarhadon sii n'anan mu dii hene.